abusia asem kese bi esi na saya awrako stem papa ni nyina ne se emrantie mienu bi akwakoto ahye Okada driver bi so age Okada oyi odi ye adwuma wa omaje finisem omo wie so mama na nso hwa omasan atwese kan awo abrantie age ne nkwa finisem na ne gesem a ebepie mu ene se aposifo ensa kamrantie mienu yom di sanya mrasem na ekwan mfa so kye omo ne de me ka kire wa be ye wanwampo na wo be hye mrantie yanim a omo tumi age obi kra finisem na tumu se emobo abusua me ma me kasa nya tenten yenkɔ ne yenkɔnkɔgye astem yi mu nkyeremu embra ne ye ba yenso yetumi anya bi aka ede afa ho yenkɔ ne yenkɔnkɔhwe embra sisia oba de achi ame agra onim se emrantie mienu bi aka bom ama sese ye ya ye kasa yi onom nyonko abrantie baako onom akwa abuchiri kasa so omne kwa abuchiri dabi omakukuno omakukuno na krachi a yakunu yi eye krachi a wotwi Okada ibi won se wokɔ miaya hodo bi no mu a wo di moto double ties ibi ena ye adwuma no kore na se ne mekan me kom ya ankasa mikrom Tweapiase ese dia aduru be so mia mikrom Tweapiase na mekɔ ona news we free ba me ne mia mikrom asamre man ena ekɔ akɔkasa we dia nse mi entie bia na ye papa abasa mo ani di tu amfa na go abuchire mo kunu mo omakukuno abasa awiei onimonyamfo Francis Apia eye assembly member Tweapiase enim krutua hodo eka ho abato mpesua so ono na ye assembly man honorable ma ha ani opani honorable na ho te say Nyankopon adam na nso Nyankopon adom me nso me ho den na asemu a ye titi free Tweapiase mpesua so no sebe me de mani adi akire ena kakranie na sebe abranti a yese wono de Okada adwuma yi bi na woyo na nipa bonfo bi afa nkuntuna se kwan so akwa akɔgye ne nkwa edi afiri ne nsem honorable ona awo mpesua yi so wona wedi asem yi chia ba beduru sam pempensu yi hyase ya mame asem no esisen pa pote na bewie sei honorable nidi kan mini Krobea medase na machia atiefo nso mse enu dane na awotwe adwoada anwumre be no nstia na mrantie a omutwi Okada bi nipa be nwotwe ede moto America tente ba me fie se omukọ site ba bi eyegram for site bi na mo ba no mahunu se abrantie bi ya won se Canada kwan no ho a wawu na omuhwe n'animu no na kire se we obi a otwi Okada ewo edinkra iti ombabo mamane na se ebre no kɔ iti mini omu nyina abɔ anan ekɔ oboase bidiem police station honum ekɔ make official complaint ti ekɔ enso no police for no so antena so ombo modern atuka na dube nonso no edi yachi me nyina ekɔ bebi a asem ni siye no na ufri abu krutia ho ekɔ ho no be kwansini baako na kire se eye gramsifo kwan a utimi de kai afamu a de kɔ ho no ne kwan ni mfimfim baabi na se ekɔ ya na branti wowu eda ni a police for no kɔfa mu no amde kɔ mochire eti yede basie ye hwɛ kwan se nyambe adom ne ehunu nipa bɔnefo kora mu ye saade no nano efiada no enyumre na a police for no manya ne tie se o machi mrantie mienu ni nyina ne se nka o mu kɔtɔn moto no ba akokɔfa ni Fredi nkra eno de ne ba Tweapiase abu ekwan no so na na se ba ko nso edikan tenwuram ho dada honorable tobo wa ha yese krachi a wonu twi moto no de wo han no han ni Fredi nkra
very good. Me pam to atiefo amutie adinkra no se wo firi oboase kodunkawa kro no otra Tweapiase a adinkra na wo kɔ no ɛno ɔhan no ɔka kyerɛ ne sɛ ɔde ne kɔ abu sa ebo no baby ɔde ne kɔfa galamsey site no na nipa foforo nso tete kwa so wɔ hɔ twɛn wɔ mo sanity ɛna yɛ da etoa so eti omu yie de ombe ya omu ji mutu no makɔ a meka se omu nim se omu wie ti no nuano no nti se mutu ni muton no ɛna fofia nto atana de wo to mutu no so ye police ni honorable wama ko wia moto akunipa ho koton de ama police ni de ko ba ni se the bia omode ko e no ena nipa no suspect is no moto idie eye nia ye mo ka ho asem wa fidie su ya bise na time FM asida shaft FM aka ho asem from Monday no Tuesday no bisi Thursday no tina bebia da ho se bia sei na yakum nipa gi ni moto etie ba sa na nipa no so ma police fo aso ti ya police fo nso dane omo ho civilian na ene ono so ko so beto moto no etino moto na no die no ana onwe sisade o nhie na enkwaji moto no esika no kama ni si 7,000 nese ho ano mo de chi nia odi kan no to mo chi no nese onka no kro no so onka nese ni ma bia se ye o ma aka no kro bia no oka to mo wie no ono aka no kro no wa kire se one na damfo baako na mo na damfo no so frɛ o frɛ na damfo no ka ho a ono so mo san kwachi ono so ka ho jade chi ye memene dana amranti e wadi nkra ebo anahe saade omo ya chi omo mkohwe omo koya omo anyonko baako omo ne wo adin wuro so ono so ye adwuma ni bi ono so twi Okada ni bi no to ise se ono na ne temwuram ho no nti ono ba ya obehunu se nipa no nipa ne nyina na ye adwuma no e wo ho no na se wo nkunu dia obekwa akoka tinese omude sika woni mfin baako emaniwu disi asem na kodi a police for nsem a nda o ma remand omo o court 2 weeks yehese brenda so na de mlano ni ombedi bia no timi no mu adi enti mu baako de ono ye timamuni a wo mantem ho a wo firi wuro so baako so ifiri oboase kanse kwotese wono enti di ono free oboase kwotese ho no ono ne be han moto no free adinkra ho no be han ni free adinkra ho de ne ko kwano so na eba ye ono abo de waso ato fom kakra watete bibi se de wono ye wo mo nyonko o mo ni nyina na twi Okada ni bi no ehunu se bi a we de no emo no wom enti yempe kwan bi so nye enti na o mo target ho do na na o cheki senia nkomo no ekọ so wo ebra nipa ne kofa Okada ni no a eyadwuma mo ye dada wan semuse moto mu no pa na sese enti o mo kira ba akokura odi kan anka wo kofa no nipa ni ye se wo didi nti no wan di wontimi nko this wo didi wie ana we ni sie so ene se wo nko dia meko enti o mo nsem ana mrantia no moto no mu ntwi nche saa wa twi acha bosna miensa na waton atofoforo enti moto dodo no ana ya na mono kakra ede ewu to mono meka se dwuma di omudi ana nyame na yi omo so krata da no ensatimi aka omo enti we no omo de sekan ne wo ne sei una akọ bi ete sei the picture hunu picture na wo no ba akọ pe wo ne bo ne fe ede nufu a ho saa no but woko mu a woko mu na ba bia ho no obi amen ho na sempo no onwu ya otimi ade afa no de na ko
hospital akɔhwɛ sɛ ne ho bɛtɔ no a enti wutum sɛ ɔda hɔ kyɛe tum sɛ bɛɛ no 9 num hɔ na asɛm no esiye enti mra boys ne su ko hu ne sɛ bɛɛ no nsia lai no ɛna mbɛbɔ mama ne enti ɛte ne wo kyerɛ ɛyɛ galamsey kwan na ɔmo de ne fa so ɔmo de ne wura mu a na galamseyfoɔ no obi a ɛfa hɔ a wonhu no anaasɛ saa brɛ no obi a anam saa kwan ne so saa brɛ no obi a anam kwan na hɔ no kwan na adwuma no agunti no afomfoɔ na kuafoɔ na de hɔ yɛ ayi kwan a enam sɛ kwan abɛda hɔ no nti no obi kɔfa ne kooko a wɔde abobo ya abɛko nti ayɛ kwan ankasa a obi a de moto abobo ya nyema bia obɛkɔfa na fum bia hɔ no de fa nti no car na kwa police car na kwa no amu na de fa yɛ de ɛkɔe but efi kwan ho no de kɔ hɔ no bɛɛ kwansi ni baako okay nti sɛ obi di ubɔne na enye nyame na bɛyɛ ado na obi bɛpie hɔ no mu a ɛbɛyɛ very difficult sɛ obenya ho atete okay honorable me ehwɛ saa de we ahobambo ho nsɛm ɛwɔ wo mpasua so kyerɛ sɛ sɛbe sɛ yehunu ahobambofo a ɛyɛ na ehuma yɛn si ebedi awu minim sɛ Tweapiase nkwanta barrier wɔ hɔ ɛna minim sɛ Tweapiase kurom nso enhyehyɛ bi kɔ so sɛ post station bɛba hɔ kyerɛ sɛ yɛ ka amansia central Tweapiase nye kuro ketwa anyanyam bia saa ahobambo ho nsɛm ɛwɔ mpasua yi so no ɛte sɛ nti a emrantie yɛtumi anya akokoduro akɔyɛ temamuni a wɔyɛ n'adwuma saa de we yo minua ne ɔka no yɛ no korɛ ahobambo sɛm no de nneɛma ɛwɔ fam ɛwɔ amansia central nyinaa nye Tweapiase area hɔ no nko a from Jakobu edi copy potenten romance police station ho ha ye Jakobu ne afo ako na eba ho bambo semu a Tweapiase de konumra so romance ne de ano odin pa ya na oboase bidie mu ofo no ne boy nkakra na barrier hofo no so fina so nkwanta barrier ne Tweapiase barrier no se ba bibie emergency a omunso ebeboai apart from that dear amanse central nyina no hubambo sem ano odin na no na assembly no ye nhyehyeye last year ya ye police station of Tweapiase make us 95% complete ye hwani mu senka by the close of this year no yebetimi ahye dwumadi ase o Tweapiase na yenya full police station ewo ho numra so assembly no so ayi the same thing ewo ho no mo a eno so ye hwe se yebe koye ho so adwuma ena apitisu which is 2016 ena ye sha ase CC police station ye sie wie eja to ho police fo bekum ya ntimi anye ena dan say ya san kwaru no viti ne kama ya hwese nka numra so Tweapiase apitisu ni nyina betima start this year ye eba ne sa bema niema akofom kakra amayin fise ofa numra so a obehunya police station ho na apitisu na fenso Tweapiase so abeka ho na ma ye ne yewo sa area no enclave no de hubambo sem no anu abrasi kakra e de amayin enti no obusa beka se dan ni nyina ni miensa ne de aye ready Tweapiase de na painting no mugusu painting but beka se aye ready ansa na emu niema nyina no ye watwen mu a mpanifo ya nhyehyɛ nyina wi a ye hwese ye betimi atomu niema no enti Tweapiase adehye enye assured say kiane ke police station ne de ombebie this year ansa na this year yi meka say bebie cause ye ne mpanifo DC ene engineers ni nyina ene police panifo ni nyina tenase edi hu nkombo ya ye hu meeting emu nkonwa ne niema mbo yisu nyina no
omugu kwan so omugu so omoere eto eti die aka esese ye se police for no yebenya police for the aba ho no but eba se edan emu niema ombo issue die assembly not me approving na menka se efini yempu ya provide say mekan because the amount involved no are ready ena niema no so omugu so to enti die biem na aka ni nyina ne se a police for no ombe mo green light no matimi ade abaye adwuma ho no masa. Okay. Sadia we si nanu ya mayache se ni pay wo ho no. We no any de asie ana ebie di nkan ya sisi ntina emrantie etumi nya asa ahode ni gina so de koye ebie yi. Ebie si nanso na nye wuo sei. Mia min damfo baako ni oma agini moto mpre no. Baako mbe han no de ne kɔ nse financial lie ho ena kan frasi kwan mu ha no mkwaji moto no baako ombe han de ne kɔ anwona ho a mo site bi ho na omo yeso yemfa ha ne yekɔ sena nipa ni bite nwura ni mu a omo yire no ho baako nso ombe fa no de ne kɔ apitikoku inhia so na apitikoku ntem ho ana eno so omure eyire no de hama boni trim like na wo she helmet na eboa no na we na branch no usha etino na dwene se wo ma omunji moto no sa na mehu no for 17 years there onye ubi a wanyine wonim yansa pise no minjai mo mamumfa moto no mponya dai enko obe prese ono so beji moto no se no ho na bia ko fa sa wo yini wi eba intino bambo sem ni ade de nyamia no nkri na no odin nenso assembly no boy ya homodin bia se by the close of this year no honorable Tobo, by the close of the year okay yebim se ye wo mensini bia no ahobambo abedwakuo no mensini no krache ene ye panyini a woda no enti owo assurance e di free sa panyini ho ye amansia central this year wo ho say by the close of the year no enam sa ansem esisi enti ye bebie post station wo Tweapiase ho ana ye wo na wahunu progress a ade no konti ene e ma wo kan sei executive meeting the last one na meka ho bi enti DC assuring na yenso yemani hunu hia umso ba enche nenso mani hunu hia ntina yedi kan sa police station ni miensa no enti ono so beto so ono so hunu se na ohia enti muniema aka sese yeto no omomodin na omonto akrachi for ni hu djuma enti ama akrachi for no green light ya meka se omo hese sa niema no yebeto enti no meka ho bi ni nyina ye sa meeting no enti nyese obi ena ekotire be ka kire mi okay yate honorable ma yenna wase wo Utek FM adaji a wanya amayen na yenkoso amfa yenni akire se mrantie yedi nkin aremande wo moyi se ba no sei bio na afedi ebesi bia no yamayeti fonso ate yeda asepa ne wadaje na awie why good atiefo we ye onimunyamfo Francis Apia ono na oye assembly member ewo Tweapiase abato mpesua so na asemu a asie amenam so a 17-year-old wahwere ne nkwa no eno na mekọ ya meneno ekobo enkomo no na krache no a wonu ku no sene emu amani tua apragea abobo ya eni Okada fuei ubehunu bi no na wonu wo mu sika boto obi de aboni sisi obi de ne de bia ne mu owura yi ne de bia ne mu fasa emfonyine no kwadwo fato so mame mo amutie ene mo amohwe oba Facebook ne so ana YouTube ne so a wo de hwehwe Utek 102.9 FM
Otek 102.9 FM. Atade ye shani eye Jesse trotro koko enu bi na hye no. Ena eche na eda ne nchen no we won mo aye ne black white enti na me ma wa hu the rare colors no. Eno nso ye koko enti wo hwe akrache no okọ twini moto no wo bo combination eno wo de koi na wonim se okuhia ne wuo. Hwe ohun na asem a meka ayi achechede ni nua achechede enanim baabi a wo beka no amana ye ne ya krache a wo no otwi Okada bi wo numre so oye wonom nyonko a wo mo ni no nyina na ye adwuma ono ne kotete wiram ema wo bi a wo firi buase kansere kotes ebe han no de ne ba wiram a ye wo ne sekan ko no fa first why na ato so enti sa ba Facebook ne so na YouTube ne so a ene da ho no oba de achi ame akra de na wo hunu mamu ati ase se tade na ehye ne ye kokoko bag de nso yotuntum ti kan de wo hunu kire metiefo ma me akra me hu se krachi bi odaye ya ena ne nsam yenu nyina no edida hosa no ama ne nsa ne so sa ena waba nanum pa ena nanini nso eguso nanini nso etete ho ena owu ahometiwo tinani ankata ena eche eda eye ne nsa bonkum no eso oda ho a wode ne nsa emienu ahwewie mu saa no ena eche no eda ho ena afei waist bag ya se ino so dan kom we di amona sene ebon kon ena wode da ho sisi ya waba nanum a wahwewie mu nanum di abai pa se no pensua no mu sensu na sa hometiwo sensu no tiem mi wo hwa sana no ye ena ode ka hwa na je se no ano no na ode da ho a mehwenu. Okay, second photo ne nso mesramo sene ya woda ho no wo mu bie atade no entidie na uhunu akra me hu se krache bi a eda ho na sese ni de ni ti no achia de ko ye ba bi a ne nifa ewo no oda ye ya saa na ye bie ne shirt no a ne t-shirt na ehye no no akosoro ena me hunu se ye de sikan awo ne nofo ko ne mfem pade no anu ho no we ye twa na ye wo mu hwe ne ye ye wo ye wo otwa ya anka be ye se ekuta na odi jam ni se ya anka be bia wo tenten enti we ye wo to otwa ya anka enkomu kra se ye wo ti we de wo de wo yi wo ma ni kom we wo kom no twen ye we ye wo twen ye de ahi bia wo twen se wa ntwen anka se kan ni tuem enti ye wo tuem kan wo tuem wo bi wo ha wo ani tuem eno ye wo tuem we ye wo twen ni ye wo twen we wo twen na nati how na ye careful na we me ke die na obedi be yo media medin kan aka kire die na obedi be mamu ati ase se na nati ha ye careful mo metie bi o mo die mi nua na ye me obo amaya ati ase wo nkirekire mu se ye wo bi a ye wa enu no atuam ye ntwe enu ye wo tuam ene ye wo ba ko a enu de ye twe enu na ye wo twe okay eye sekan wo mu nkiremu okay afa to aso obo kwa yo safa to semano to aso kire menka se bi eno oda ho and say oda ho no mo a oda ya sa bi jo hwe a enipa aba ho a omo biebie ne boso nse na ya dwumre o kire se sumu aba enti torchlight eno omo to ye de to ne so a ye bi hunu no omo biebie na ba mo pia na taade no akosoro ma ne che ne ba bi a ne da no free aba form ama waist bag no kra no ba bi a da na so so asesa kakra oni na edi nkan no ene sisi e de oda ho na hwe a no che jeans tra na sisi e de oda ho sisi de wato na na mo wonse do. Okay, dia wonum di nkan che no se ono na okwa akoton moto no owura no ono nso nie emrantie mienu a yesusu se onom na akodi sebe sa nkwase awuyi de wan sha atade no fa ne to so na wo hwe be ma pa nim na wo hwe se ne nano aya kwa we wo hye wo bonuoma wo fa gwama
Kojo fatoso. Enioma ne nam nioma mu. Etiefo de momda awudifo no. Allege awudifo no. Momra homane so na mehwe. Allegedly awudifo no. Wo ma sese court akọ remand wo no ba ko nie. We wo check no post station ho go hu police paint. Post station ho no mu twa no. Na de momehwe na no no. Momehwe na no no. Se we wahye ana se wanhye. Momehwe ano no keke emfama me. Na momehwe se wahye ana wanhye. Ni nufu anu kura wo hwe omotwetwe. Wonya ne huni papa ene odaso. We ye suspect number 1 wo mo ekodi se wo sabi obi akra frifie me kwa adwuma ba 17 years ade we na bi si wo honorable Ishmael Ajimadua ne mpesua so ewe adujama krachi onu nso kokun ayimi sa Okada ni bi sa the same thing ya wo mo je ne ayi aposifo be fa ni ko yi akwesa wo se no won se akwa no se sa boy no hye Jesse Madrid Jesse bi no won se wo se akwa we onu su moto hwim saa o se moto hwim fo no mo sise o se de ye o wuntimi hu mo mehwe na no mame mo mehwe na no we wahye ana wonhye ogoro mensa se na na mahu no na na we de wahye wahye pa wo hwese de na no na ye na wahye obo we ne nso hu ne sai mehu se krati bi eda so a one day onhye atade e wo soro ya woro no ho na ogina ho no mo na watwa ni ti no ama no ekofom na nani no aye san na waka na no ho atomu na nabodwe se ne noso ayam fianfian bi na wo ho kakra na saa bi de ogina ho a ya woro no ho a odigina ho no na se wachie nani ehwe ne bonkum so saa menim ne na wo hwe ne ho de ba saa na mehu ni se wo hwe bibi wo nchen ho. First suspect nie second suspect no de me hwe na wo mo chero no wo mo ye na yi kakra enti we kura no we na nimu ye kama de oda so yi de nye we na me kan wo de second suspect ne ba say asa ya me ya say na nimu ye kama sa na nim da so na nim da so second suspect we na nim da so na me ka say ya me second suspect ni we so me hu owura bi a de de na akwayare sabia me hu owura bi a wote we nka ya romandi ni nku okowu na na busua kofa body no we ya mfa ne nko wote akonwam second suspect na we de o shatade na ne nsa kunachi na am say hankopu gunisa na wote akonwam na ohwe na nimu a rasta tare na fono ho nim se mpompo bi na abono ne se bia paidia menim na otiwo na we pompo ne kura we nkense se bona fono ho we twenti kama ni tirinwi ni de untimi mfa nyaji na hwe se no wo kambi ewo ne momma soso ho no na ni nton nwi no mfimfin ho no bibi wo ho a kire se ase kutwa bi eda ho dada nti ya no die onye bibi da de bekesa ni nti asa akudwa no eda ho na se de yesusu ni di asa ma adwen ya ye me se enye kutwa bi a ye kutwa kwa wa ase kire bibi bewum okay na we no kura no na nimu no ba bi ba akopɛ na kire se plaster no etale na asa na sonsoso ne wo hwɛ na sobonkum na asa ho nso se plaster bi tale ho kakra ho nso so plaster bi tale ho nim se wodi moto no bi akɔhwe ase o senso so se ya ko se nkai bi a ye de ensa keka na nkai nya one side sa de ye kire ma adwen ni se aye one side no na one bro na ba ko e fanko na wo boss a okay we ye mfa nje bro bibi na aye no Mati bro enti arofo emrantie mienu a yesusu se onom na akodi krache na wuo no onom nso no ensem ha se nyankopon ya mamu bi na wa ma meboa enemire yi mu baabi a enioma ekono ehu adwenu nyina kwa akogina sika enti enai mabunu no baabi a ye de atete ye ho ede ye mabunu no akwa akohye no eno no enti
se wenya e kire se wo fa kwan bia foforo so no de kokope enti nei ye hunu sakawa bebre me was story bi wo manim na matese sa story no akọ police fo nten e ma sebe enipa bi na mase ye ne se yesi ye abusuasem monye careful story na be dru fikasiem ya se mo anhwe ya e de asem beba ya wei e wono ane wo faase ye kan de meka ho asemi ena oso onkoja na fuom mu a sebe omakwa akochine mmia no wafuom ho wo hwe baabi a wonum tu ye na ne mfi mu baabi a wo benya liver ne kidney ne akoma side ho no ho na yetu ayi bibia firi ho ye wie ye no ya se twitwa ne pass ne baabi na wo hwe wo mu wie ye no no makope abandon galamsey amana e no makoto na tum amana lukite se wakoto amenem na obi a wato amenem no amana na woto mu no ensamafo won sika wo ma yedi kotu na koma yedi kotwa ne bibi di akọ asam ne ba ya opanyi bi asore se eyamia na meba enti se wawu a nipa na ne ho aba asem a ye ka ne ho asem sesei no ono nso ye mibusuani enti ye anuanom asem enti mesremo munye mu ma nipa bi pesu o mu didifunu ne ho e kata asem ne so flat munhweye enti adwompone abani patrim na we dia metete kura ne se ono mo ya adwen se yesi ono mo de kwajiska duru kai yetu nipa akoma twa nipa bema any other areas say ye de kwajiska duru enye sika eyesika o na usika wo kwa akope no kwan ben na wonam so a wo kwa akope se sika no ho ne asem ne nyina nipa tiremu yesu mankasa utumi ehye onyonko anim eji ne kra fini nsem te se utumi de sekan wo no eji ne kra afini nsem ye mebu no eden abrabo eno mo namu no enam se ubenya sika edinti waji ne Okada odi ye adwuma odi enya bibi kọ na no waji afini nsem a mane nkọ unim sa ade a wo ye eye bone enso wo primu akoma se enua na obeye aden atumi agi obi abrant ye kama agi ne nkwa afiri ne nsem abra ne tam nso ye bone ben eno de ye mu enam sikani brenti yetu anamo bi kra ye ndwen ho ye nyonkwa yakayaka de a ye nwene ho asem we de ya papa awreho obi de hye ansana o maame ebewo obehye no obetitina ma na dum pempenso we no wabrem ka maame ya bo ewo ne bayi hu enne magine nkwa afini nsem ya obi a okọ aba behye abusua hwesisi a hene te bia mama na kom ade na ya Ghana youth ade na mama sikani bre edi manim ama mutu anamo bia enwo se mutu sika wuwu a won fa nkọ unye sika dan ma untumi ndini na don hwere baako aden untumi ndini na intadenti na kakra ye won ye ma ye ni nso na bribia ne ma ye ni bring sika ama ye tu anamo bia won se ye wo se ye tu aden momiensesa na moa ye sika ni bre e do wu afa ne awodi aye obi no obi betumi de the same thing e de adiwu abusua nti why imagine say wo de hye ene aye ni say ya den na obefem nti we yen from some ye nipa na say from some ye moa na ne ya ne say bibi say ba ekodi apostle nsema be ho acha 1 month ne yi nipa no abafie ne wanya lawyer ne wakabia ma no abafie we was think omo dem for life and what's ye di o ma asem po eno na ya eja e chance no mu oman be ni ehefa ene ye de ani kire Ghana ye nye save bibia betumi ato obia anytime efutu kakra na mde be me nuanom me de be ma mo hweme se mo me nye careful
yama ye ni na ho enye sen a yesere kire yen nyina na kire wodo omo aye ne omo koba no yenim epo omo ebo e de fa ye ho tie na ma yenye careful yensem keka ya na montu onye ba bia na wose yekọ ya dwuma mu against for edoso ho pa ono besere nanso unnim epo a wo e de fa ho abusua mom yenye careful yenya hwe yie se ne be ya ochina bi ne nkonkowie se ne awie abrantie yenhwe ya brabo yie na mmoaye medibesi ase da sene ye be sanso ahia aha aya emergency Ghana TV na akosia adepa eni medin mirafo da sene ye be sanso ahia bim samo antime nka bim makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.